Na ma me ndi nkɔmmɔ wei na yɛn seek clarification. Mebatɔ yɛnya Owura Oti Bonsu ɛwɔ ahoma no so, na menim sɛ somewhere bɛyɛ a week ago na medi nkɔmmɔ afa base no ho na ne din ɛbɛn mu ne sɛnti na yɛafrɛ no. Papa Oti Bonsu, mpatwɔ yɛ maako ababa Sompa 106.5 FM wɔ Accra, na mpatwɔ ho te sɛn? Okay, mpatwɔ mede mo asɛm mɔtuma afrɛ studio the base movement dot com. Yo, yɛbɛda wo ase. Na base no ɛbaa no sɛn na ɛyɛ the base movement no ɛbaeɛ? Oh, the base movement no ɛbaa sɛ ɛyɛ daeɛso bi a mekɔkɔ ayɔnkoɔ bi yɛ a ɔsen nnua yɛ a me ne nam wɔ wiase a mehui sɛ wɔwɔ anisoadehunu, na anisoadehunu a ɔde hunu no, ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛbɛhu saa anisoadehunu no. Sɛ bi a delegates bɛto aba a, na obi a ɔno ɔse meba a mɛbie nnwuma ama mo, ne obi a ɔse meba a mɛsisi toilet ama mo, na wɔn nso bɛto aba ama obi a ɔbɛsisi toilet, na obi a ɔbɛbiebie nnwuma ama mo, na mo to aba ma obi a ɔbɛsisi toilet ama mo deɛ, na sɛ me m'anisoadehunu no ɛne wɔn a sɛbi wɔbɛsisi toilet no ɛnkɔ nti no, ɛsɛ sɛ yɛpɛ obi a ɔwɔ anisoadehunu sɛ country biara bɛyɛ yie a ɛgyina business so. Na wokɔ Dubai a other countries no a, ɛyɛ business na ɛma country no ɛkɔ n'anim. Nti no mehwɛ anisoadehunu sɛ obi sɛ delegates agyegye sika na wɔkɔtɔ aba ma obi a sɛbi obi ba mɛyi toilet na obi a mɛsisi adwuma na ɛne m'adwene nkɔ, ɛne me ne me deɛ nkɔ. Nti no ɛyɛ sɛ yɛfɔm biribi sɛ anidasoɔ a yɛwɔ anidasoɔ ma mma babunu no a wɔwɔ Ghana a wɔba no, ɔnyɛ toilet ɛnyɛ toilet nti na wɔba, wɔba sɛ wɔbɛnya adwuma atumi aha dan, aware, ahwɛ wɔn yerenom, ahwɛ wɔn mma sukuu. Kwan bɛn so na wɔfa ɛde toilet ahwɛ wɔn yere ne wɔn mma? Mebisa wo, ɔpanyini. Na toilet no ho asɛm a woka no, wode to hwan ho? Mede to anidasoɔ a ɛwɔ wiase ma sɛ babunu a ɛde ba wiase, deɛ ne ɔne onidasoɔ. Onidasoɔ sɛ, Bible se, nea ɔnyɛ adwuma koraa nsɛ anidie. Na sɛ obi a ɔno ne obi a ɛkɔ gyina, na obi ka ɛka sɛ mesi toilet, obi ba mebiebi nnwuma, yɛ monhwɛ me nnwuma a mayɛ. Na Bible koraa ka sɛ ne nnwuma so na ɔde bɛgyina ɛde agyagye no. Wanka sɛ ɔbɛnyini. Sɛ obi ka sɛ obesi toilet a, toilet no, ɛyɛ AAMA foɔ adwuma, ɛyɛ KMA foɔ adwuma. Ɛnyɛ obi a wɔbɛta no sɛ presidential na yɛkɔto aba ma no, na ɛyɛ obi a ɔsɛ mɛbɛbie nnwuma na yɛanto aba ma no. Ɛno na ɛgyina ma the base foɔ sɛ ɛɛ yɛn mmabunu no deɛ na ɛsi wɔn ani so a ɛsɛ wɔn yɛ. Nti yɛpɛ yɛfa nkyɛn ma yɛn mmabunu sɛ wɔn nso bɛnya adwuma yɛ sɛ wɔn nsa si wɔn sɛ wɔn bɛtumi aware, wɔn bɛtumi asisi dan, wɔn bɛtumi ayɛ deɛ wɔn nso wɔn kra pɛ. Ɛno nti na the base ɛwɔ hɔ. Mm, sɛ mete wase yie deɛ a, na mo firi NPP amanyɔkuo no mu na epie. Oh, obi a ne sɛ Timothy biara no, meyɛ NPP ni. Menim paa. Na yɛn na mafo ka sɛ NPP yɛ yɛawo ato mu. Obi a ka sɛ yɛawo ato NPP mu, yɛawo ato NDC mu, yɛawo ato CPP mu, na yɛanwo anto ɔman Ghana mu no, me ne wɔn adwene nyɛ adwuma. Ɔman Ghana na yɛwo to mu a, ɔman Ghana na na ɛma wɔba wiase. Yɛ ma ɔman Ghana wo yiedie no nkɔ so aba. Ɛnkɛ sɛ NPP, me maame a ɔwoo me, ɔnni wiase bio. Me papa ɔnni wiase bio, ɛnkɛ sɛ me maame na ɔwoo me, nti me maame ɛka sɛ ɔyɛ NPP ni a, kyinkyina sɛ NPP nyɛ asɛm to aba ma NPP. Sɛ me papa ɛyɛ Kwame Nkrumah, ɛna sɛ ɔfɛ sɛ ɛɛ ɔyɛ ɛyi a CPP a, ɛsɛ saa mmerɛ yi a yɛwɔ no, na Nkrumah tam no, population no yɛ 4 point something, ɛnɛ yɛwɔ bɛyɛ 35 million. Ɛna wohwɛ deɛ wiase kɔ no a sɛ meyɛ meyɛ NPP ni mɛsɛ ma NPP, meyɛ CPP mɛsɛ ma, na wohwɛ deɛ wiase kɔ first ansa na wɔde wɔto ɔba wɔde na so ɛwɔ he fa. All right, Otibo nso yɛda ase deɛ, but sɛsi ano sɛdeɛ nkɔmmɔ no kɔ deɛ Sesei no, asɛ botae kɛseɛ nti a motee ɛyɛ the base no ne sɛ, mo ankasa no mopɛ sɛ mogye ho fa fahodie de ma ɛyɛ Ghana mmeranteɛ bi a wɔn nni adwuma yɛ. Na yɛhwɛ ɛyɛ NPP wɔ aberɛ a na wɔbɔ ntoa no de apa wɔn presidential candidate for the 2028 elections no a, na Honourable Kennedy Agyapong na ɔyɛ obi a ɔdi mu paa, na ɔka nnwuma ho asɛm. Ɛyɛ ɔno nti na moabɛte base no anaa? Maame nka asɛm baako nkyerɛ wo, me nua no. Metie o. Sɛ Kennedy ka sɛ ɔma Ghana nnwuma na Ibrahim Mahama sɛ ɔma Ghana nnwuma na hyɛ da sɛ ɔma Ghana na menka sɛ NPP ne NDC nti no me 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 focus ba Ibrahim Mahama akɔto aba ama sɛ me yɛ wɔmatu NPP mu. Mɛhwɛ obi a wɔma adwuma ma anidasoɔ ma yɛ youth na nya youth na nya adwuma yɛ. Ɛno ne m'anidasoɔ nti na yɛte yɛte sɛ the base no youth no anidasoɔ no no. Yɛn nyinaa sɛ mewɔ NPP mewɔ NDC mewɔ wei. Obi a ɔbɛba biara a wɔbɛtumi de improve system no ma yɛn yɛn bu ɛɛ obi anya adwuma yɛ no ɛne ne the base yɛn anidasoɔ. Nti no mo deɛ no deɛ Honourable Kennedy Agyapong ɔno nti na mo te ɛyɛ the base movement no. Oh, me me ɔfa me fundraising chairman na ɔfa me fundraising chairman mi sɛ papa no ɔwɔ ɛne anidasoɔ onim nyansa onim nimdeɛ ba ne nimdeɛ no ebi a ɔno wɔ level 100 ba level 100 bo bi ehu level 400 na anidasoɔ nti wɔn ka nneɛma bi ge against no ba yɛ wɔ level 100 a yɛyɛ business man na enim sɛ papa no wɔ anidasoɔ ba obi a ɔwɔ level 100 no wɔnim saa level 400 de wɔ a wɔyɛ wɔn adwuma ne de wɔ wɔn tenten no wɔn bu no sɛ ɛyɛ anisoadehunu ba yɛ wɔ level 100 yɛ level 400 no yɛhu sɛ papa no wɔ anisoadehunu ɛno nti na de bɛsi aba sɛ ɛbɛbie obi adwene mu ama yɛhu sɛ papa no ɔwɔ adwempa wɔ ne tirim a ɔpɛ sɛ ɔboa ɔman Ghana ne bi ka yɛasefoɔ nyinaa. Na Right Bonsu, munya saa nsusuyɛ wiewieɛ no, mo ne ɛyɛ ɔpanyin Honourable Kennedy Agyapong adi nkɔmmɔ afa ɛyɛ movement yi a motie yi? Oh, dabi, ɛhia sɛ ɛne bɛdi nkɔmmɔ. Yɛ deɛ yɛyɛ no yɛyɛ wie na ɔhwɛ na sɛ ne kɔ na sɛ ɛkɔ ɛkɔ sɛ obi a sɛbio obi bɛka sɛ papa wei sei ne sei na ɔteɛ ne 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 ebi a yɛyɛ no ɛnim sɛ saa na ɔna ɔteɛ yɛnim sɛ ɔdwene sei nti yɛpɛ sɛ yɛbie kwan na ɔdwene ho wie na sɛ ɔdwene ne mmienu ho na sɛ obi a ɛka sɛ bi a yɛabie ne tirim nti na n'adwene nyɛ adwuma no sɛ ɔbɛkɔ akɔ ne wɔn ayɛ adwuma a ɛyɛ ɔbɛto ɔno ankasa ɛna yɛ so a mmabunu so yɛ so pere no no so ne mmienu ɔbɛto nsɛnnua so na wɔyi deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ma ɔman Ghana n'akyi ɔni hɔ a yɛde bɛka no ɛno nti na the base of Ghana yɛ kɔ so. Na sɛsɛ ano yɛho ɛyɛ base movement foforɔ a saa base movement no ɛnyɛ mo mu base yi biara na menim sɛ mo na mo hyɛ ɛyɛ base nkɔmmɔ no aseɛ paa wɔ Ghana ha na foforɔ no a yɛteɛ no yɛn nua Agya Koo yɛne no di nkɔmmɔ wɔ asese a wɔsɔ mo deɛ the base Ghana first mo nso mo deɛ no yɛ base movement na ɛkɔbaa ne sɛn ɛna wei aba. Mpakyɛw, ɔpanyin, mpakyɛw, mpakyɛw. Ɛmfa yɛ level no nkɔ baabi a ɛrekɔ no. Yɛn level no deɛ, yɛwɔ the base movement dot com. The base movement no, ɛkyerɛ sɛ yɛhwehwɛ Ghanafoɔ nyinaa adwene ne yɛka bom. Na sɛ ɔso no deɛ, yɛwɔ the base no ahodoɔ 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 more than 86. Yɛwɔ the base na yɛwɔ the base Adenta. Yɛwɔ the base Aduase Hyedumase. Yɛwɔ the base Bantama. Yɛwɔ the base ahodoɔ Northern region. Yɛwɔ the base wɔ Western region. Ɛnyɛ no na yɛde yɛ adwuma. Obi a wɔbɛbie kwan sɛ ɔbɛyɛ adwuma ma the base biara no yɛbɛbie kwan ma wɔn na wɔyɛ adwuma ama the base. Ne sɛ ɛda kɔn mu akɔte the base of Ghana first a wɔn yɛ welcome to the base no wɔn na wɔn pɛ sɛ ɔbɛyɛ president ma wɔn. Yɛ wɔn na yɛ so yɛ pɛ sɛ fɛn sɛ the base movement no bɛyɛ president. Sɛ business man yi o, sɛ hwan yi o, hwan yi o. Mi dɛ mi mpɛ sɛ obi bɛkasa tia obi a wɔde n'adwene ba sɛ ɔyɛ the base biara. Obi a ɔsɛ ɔyɛ the base biara no ɔyɛ welcome. Ebi sɛ the base movement no deɛ yɛ movement a yɛte sɛ yɛtie obiara deɛ. Na sɛ obi tiri deɛ sɛ ɔka sɛ ɔno deɛ no president a nti ɔyɛ no the base Ghana first a ɛyɛ ɔno ɔno no ne deɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyɛ n'adwene. Na nyɛ deɛ yɛ the base no the base no ahodoɔ no dɔɔso. So wɔn nyinaa ka bom a ɛna ɛmɛma the base movement no yɛtie obi adeɛ ne ɛka bom ne ɛho sɛ president bɛn na ɛde ne ba ne ɛde naba. Nkɔmmɔ bi a mekɔ tie ɛwɔ nkwankwan nnua bi ase no ne sɛ asɛ mo mo tie mo deɛ no akɔ akɔyɛ sɛ ebi nso pɛ sɛ wɔn te ɛyɛ the base na na wɔn de bɛsɛe mo deɛ no saa nkɔmmɔ no ebi aba ɔnan so. Oh, obiara ni hɔ a obetumi ate the base no ɛyɛ daeɛ ɛbaa me tirim a mete ma Kennedy Agyapong. Okay. Nti obi a ɔbɛkɔ biara no. Sɛbi sɛbi o, ebia ne yiedie ne ne nkɔsoɔ nti na ɔpɛ sɛ ɔsɛe the base of Kennedy Agyapong ne the base movement no a, Nyame adawoma nti no, ɔredi hɔ agorɔ. But sɛ wɔn a wɔatete the base no nyinaa sɛ bɛyɛ 86 ayi na wɔn atete no, yɛama obiara kwan, ɛnnɛ mama kwan sɛ obiara nte the Wote the base na woyɛ adwuma no wɔ nkura ase na sɛ wobɛtumi aregister ayɛ adwuma no ama the base of movement a, why not? Nti the base biara no yɛma no akɔ aba sɛ ɔba bɛka ho na yɛn nyinaa yɛ adwuma bom na yɛhwɛ the victory for the base. That's all. Na ansa na mene wobɛwie no, what if sɛ base no a wokaa sɛ ɛwɔ mmeammea bebree no, sɛ mo nyinaa Ɛkɔba no sɛ yɛkɔ election 2028 na ebinom ka sɛ wɔn mmɛka wɔn ho, wɔn nso wɔde wɔn base no bɛkɔ akɔyɛ amanyɔkuo foforɔ a, sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛbɛha mo mo base movement no ankasa, mother base no? Oh, oh, dabi, ɛnha, ɛnha. So, yɛ, yɛpɛ sɛ the base no, amanfoɔ hu deɛ nti a the base no baeɛ. The base no baeɛ sɛ yɛde kɔpɛ sika agu yɛn bɔtɔ mu anaa? Yɛde de yɛde pɛ sika aboa ɔman Ghana anaa? Yɛde the base na ɛba na ɛba aba mmabunu. Hwan na ɛpɛ sɛ ɔbɛ handle the base ɛɛ movement ɛyi no? Na sɛ ɔno ba na sɛ ɔno ka sɛ ɔno ɔbɔ ka nti no yɛkutua ne sika ama no nti no ɔmpɔkɛ the base a ɛyɛ over to saa nipa no. Ba yɛ deɛ yɛ pa kyɛ ma ɔman Ghana nti yɛse Ghana first. Nti no obi a ɔba biara no ɛhu sɛ ɔtena ɔba biara no yɛne ɔtena ase sɛ Ghana first ɛno na ɛyɛ adwene. Yɛnnwene sɛ wɔkɔkyere the base of Dansoman, the base Bukubuahye, the base Bantama, ho yɛ na wode ba ɛbɛboa ɔman Ghana, ɛno na ɛnyaeɛ. Ɛn sesia no yɛbɛtumi aka no sɛ sesia no base ne ti ankasa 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 no deɛ ɛwɔ Nkran hanom, ɛnte saa? Ɛyɛ baako pɛ, the base no yɛ the base movement. Ɛno na the movement no yɛ ka nyinaa bom. Yɛ a woyɛ the base of Ghana first o, yɛ woyɛ the base ayi o, yɛ woba a yɛbɛhwɛ ɛnɛyɛ a woyɛ ɛne wo suban ansa ansa yɛbɛgye atum. Sɛ woba sɛ wobɛsɛ yɛ nneɛma deɛ a yɛm ba sɛ wohwɛ na sɛ yɛne sɔde hunu ɛno na wofolo deɛ a why not? Ba Ba sɛ the base of Ghana Ghana yie die sɛ youth no bɛnya adwuma yɛ a ɛno deɛ yɛ ma wo you are welcome please. Ɛnti base no sɛsi ano mo mo headquarters no ɛwɔ he? Mpakyɛw yɛ headquarters ɛ obiara nim ɛwɔ ɛwɔ Taso na ɛyɛ nnɛ yɛ mɛda wɔ ma akyerɛ the whole world yɛ a mo ho deɛ kɔɔ sɛ yɛ yɛ adwuma yɛ a yɛ ne nipa no a yɛ pɛ sɛ ɔbɛyɛ president ma yɛ ma yɛ no ɔba yɛ wɔ sɛ ɔbɛtumi de agric na tourism kwan the whole Africa yie. Nti no ɛnɛ wohu sɛ na charters mmienu bi di anim. Saa charters no kwa yɛ yɛatɔ 14. 14 a ɛkɔ ɛyɛ atɔ no ɛkɔ me kurom sɛhyɛ adwuma ase. Yɛkɔ hyɛ aseɛ no ɛbɛyɛ adwuma ama obi a wowɔ asase biara yɛbɛdɔ ma free. Na yɛma tomatoes yɛ a wode bɛfiri wode bɛdua nso free. Nti yɛpɛ sɛ youth no nyɛ adwuma yɛ. Farming na first na yɛmfa farming ɛnyɛ sɛ well woyɛ farming wonyɛ but ɛnɛ ɛnɛ mmom the whole world no woyɛ woyɛ farming ɛyɛ a ɛma wo nkɔsoɔ ɛma wo yiedie ɛma obi so sua hɔ sɛ ɛde yɛ deɛ ɛboro wo deɛ no so nti yɛ deɛ process no yɛde kɔhyɛ ase firi sɛ dwuma sɛ mmemme ne nkurom hene akasa a wɔn yɛ asase a meka yɛ agric-foɔ ɛwɔ sɛ dwuma sɛ a wɔn hyɛ baabi a yɛbɛdua tomatoes a wɔn nkɔ Burkina ne yɛ sɛ bɔ ebi tuo na yɛyɛ yɛ deɛ no yie Yɛyɛ adwuma bi yie a na wɔn nso aba ha aba ha abɛ abɛtɔ bi ama ɔba Ghana adwuma ba Ghana. Ɛno nti na yɛyɛ saa nneɛma no nyinaa. Nti na wohu sɛ tractors bi a ɛka ho nyinaa no a yɛwɔ 14 tractors a sɛbi owó a ɔwɔ asase biara no ɛwɔ yɛde hyɛ aseɛ firi me kurom yɛbɛda yɛbɛda ma ofiri yɛde ma ofiri na deɛ aka no wɔyɛ ho adwuma. Nti woyɛ ho adwuma wie a na yɛhu sɛ yɛnkɔ Burkina nkɔtɔ tomatoes bio. Operation Feed yourself no yɛ hyɛ aseɛ the great operation feed yourself you start from the base. Wow wow ɛnti ndɛ no wohwɛ wɔn yɛ pie baayɛ no na yɛ adeɛ a ɛso ani. Bàtà ma ma nti ni yie. Mepatɔ wɔn yɛ pie ba ɛ mmɔnten ɛbɛdi mu akyi no na ɛ numbers no na yɛ adeɛ ɛso ani ɔho. Ɛ ɛboro ma deɛ mi nti aseɛ so. Mhm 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 ti sɛ sɛ no mo membership no ɛduru bɛyɛ sɛn. Ɛno deɛ, me, sɛ megyina afidie a me ne obi ɛka sɛ adu sɛ adu sɛ asɛ bi a medwa m'anim na akyerɛ wo. Na sɛ obi kɔbɔ hwɛ na sɛ ɔhu sɛ ebe yɛ ama nka nokorɛ paa adwuma a yɛyɛ nyinaa no na ayɛ waste. Ma meba sɛ mehu me mpanyinfoɔ no na adwuma yɛdi yɛ no ɛne deɛ wɔn yɛɛ no ne nyinaa bɔ mu a ɔkyena wofrɛ me a metumi aka nokorɛ wɔ mu akyerɛ wo sɛ the base foɔ no yɛreba. Abɛka nokorɛ akyerɛ ɔman Ghana. Yɛ mmra mɛtwa nkontompo sɛ ɛɛ politics deɛ ɛsɛ tɔrɔ bi a woka nokorɛ ne sɛ wonka nokorɛ no. Yɛ deɛ deɛ yɛbɛka nokorɛ akyerɛ ɔman Ghana ama wɔn agye atum. Ansa na me ne bɛwie ama wakɔ no, seesei no the base movement deɛ ɛba no ɛyɛ finances ɛho sikasɛm a wo na wowɔ akyire a wode wo sika awura ɛyɛ the base movement no. Mepakyɛ wote me nka? Na mebisa sɛ sɛsi ano yɛba no base movement ne deɛ a waa na wa ateɛ ɛna waa na wode wo sika ɛfande the base movement no. Ɔpanyin ne menka sɛ ɛnhyɛ me nkwa me ho animonyam sɛbio sɛbio ɛyɛ politics deɛ 1,000 na sɛ wo spend 100 sɛ ne wo tam ɛde boa ma deɛ ɛyɛ no animonyam nyinaa na ɛyɛ. Ɛnyɛ wo a wo spend 1 million nkwa na sɛ wodi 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 yɛ yɛn nyinaa na ɛyɛ. Yɛn nsom yɛne nipa na fa yɛ oyi baako ebu ka bɔ mu ɛmu. Ɛnokorɛ. Nti mi deɛ meka hyɛ mi hɔ nimonyam sɛ ɛyɛ the base fom yɛn nyinaa na ɛyɛ, nyɛ me nko a. Ɛnti maame ne founder deɛ. Okay, that's fine. Nti kia no ke 2028 general elections deɛ ɛyɛ adeɛ a base movement no ɛba abɛyɛ amanyɔkuo na ɛtumi egyina. Inshallah, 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 inshallah. Papa Otibo nso ma yɛmfa yɛn nkɔmmɔ no nsi. Nyame nhyira wae. Thank you. All right, ɛyɛ owura Atibo nso na ɔte sɛ mene no edi nkɔmmɔ no. Base movement sɛ base na ayɛ mmienu ayɛ pinson. Ɛɛ, Kumasi base ne Accra base, Ɛgya base ne Otibo nso base. Sisi emu deɛ wɛ ne yɛ fa. Charlie. Emu deɛ wɛ na Bano wɔdɔ nkɔmɔ yɛ. Ɛdɛ bi wunim sisi arɔ ɛbi sɛ base wei nankasa edi ho nkɔmɔ sisi a ɛyɛ Kennedy na wante sɛ ɔka wɔsi Kennedy nti na ɔmo tee. Ɔsi adwi mu pɔ na ɔde ma Honourable Kennedy. Ɛnti na ɔmo tee sɛ wate aseɛ. Ɛsan sɛ Honourable Kennedy hyɛ ha bi. Saa na wɔ pa kyerɛ. Aka sɛ ɔhyɛ ha bi. Wɔsi wɔnyɛ toilet si o. Dabi, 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 dabi. Wɔnyɛ toilet si. Ada baako ɔmo akɔsi toilet ada. Ɔde Dr Mahmood Bawumia. Joybon, yankɔ Joybon, quick comment on the two bases.